Wɔ kurom di dwumadi no a, nyaa kɔɔ sɛ egya atɔ obi fie mu na ɛwɔ sɛ me rush kɔ fire service ɛwɔ Bɛkwae. Na mekɔɔ a nokwasɛm wɔn kaa sɛ wɔn nni kaa hɔ nti wɔn yɛ arrangement ama famrafo aba. Kaa mekɔɛ na kaa biara nsi hɔ deɛ saa wɔn ka kyerɛɛ me no. Nti wɔn yɛ arrangement ama famrafo aba. Na deɛ ɛyɛ kɔɔ so afamafoɔ baeɛ a wɔn abɛdum gya no. Na m'adesrɛdeɛ a mede to aban anim ne municipality no anim sɛ, sɛ wɔhwɛ Bɛkwae kuro kɛseɛ yi na anyɛ hwee koraa yɛ kuro yi yɛnya first deputy speaker wɔ mu a Bɛkwae yɛnyɛ nipa ketewa na ɛbɛba sɛ egya ato obi fie na yɛpɛ kaa na kaa ni hɔ no deɛ ɛha adwene. Mɛsrɛ sɛ aban mmɔ ne ho mmɔden na ɔntotɔ cars no ma wɔn sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛboa. Na NADMO nso, adwuma no a NADMO yɛ no, sɛbi sɛ obi biribi hyia anaasɛ biribi to obi a, wɔ sɛ nka NADMO na nka boa ma nipa korɔ no firi ne haw mu. Nanso wei abɛka yi, ebi a kɛtɛ ne biribi na yɛde bɛbrɛ wɔn. Nti yɛbɛsrɛ NADMO nso sɛ wɔn nso mmoa na aban ntɔ na resources bi a ɛbɛ sɛ ɛbɛboa Ghana biara a biribi si obi hɔ a ɛbɛboa ma nipa korɔ nso bɛfiri ne haw mu nso no na wɔn ayɛ. Sɛ asɛ nka wo ma me clarification kakra sɛ biribi ne wɔmɛtumi ɛdeɛ nti na na meka no sɛ ɛsɛ pinti asase na ɔka Ghana no ɛyɛ obi na ɛdi so Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nti yɛde asɛdeɛ bɛto n'anim sɛ akadeɛ bi a na de ohia biara no wɔnhwɛ na wɔmfa ma wɔn sɛdeɛ institutions no bi hia biribi a wɔde ma wɔn no saa na NADMO nso hia biribi ɛbɛsrɛ Nana sɛ ɔmmoa na ɔmfa ma wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a atoyerɛnkyɛm to obi a mɛtumi aboa nipa korɔ no ama wafiri ne mu kakra. Afotuo kakra a mɛka ne sɛ ɛsi a no deɛ obiara nim da a biribi bɛsi. Mɛsrɛ yɛn nuanom sɛ sɛ wokɔ fie wokɔ wopie afiri wo dan mu a nka deɛ ɛbɛyɛ sɛ sɛ nka wodum wo mita no wodundum biribiara wɔ dan mu hɔ. Ɛfiri sɛ nansɛn light off wobɛte plɛ plɛ nansɛn nyɛ asɛm ketewa. But ebia no woanum nneɛma na akɔ akɔfa saa ade no aba. Ade no nso ba a wo na wobɛfeesi consequence no. Sɛdeɛ yɛ maame yi berɛ a wabrɛ ɔba abɛsi a atumi asi ne dan no seesei de ato mu. Mpaeɛ na ɛbɔ sɛ Nyankopɔn bɛboa no na adomfoɔ bi abɛboa no anaasɛ na di anaasɛ aban bɛsɔ n'asene na ne dan no watumi asi bio. Meda ase. Menim. Yɛdum ne yɛasɔ, yɛdum ne yɛasɔ. Ɛna me deɛ medundum me nnoɔma. Ɛna nkwadaa yi sere me sɛ wopɛ saa. Kakra bi a na wɔadum na mesɛ ah light bill mo na motua ma me. Na me deɛ me ne wɔn reko. Ɛna paapa medundum me nnoɔma nyinaa. Na me deɛ mekɔɔ kurom. Nti mekɔɔ kurom mewɔ ha na me babaayewa no frɛ me firi Kumasi sɛ ma wate deɛ asi. Ɛna mese o deɛ. Ɛna ɔse yɛse yɛ hɔ ɔhye. Ɛna mese ah ɛnyɛ nokorɛ. Mefaa kaa mebɛduru a mbaeɛ na ɛyɛ nokorɛ. Egya de me paapa saa na ɛteɛ. Sɛ deɛ mentumi nka oo, agya pa mentumi nka nneɛma a ɛdan no si hɔ na ɛwɔ mu no. Ah paapa mentumi nka mentumi nka nkurɔfoɔ sika ne nneɛma a ɛwɔ dan mu hɔ agya pa mentumi nka oo nkurɔfoɔ sika ɛno koraa deɛ ɛku me nneɛma a ɛwɔ dan mu hɔ deɛ paapa meka sɛ meka a daakye ɛbɛbɔ yɛn hɔ. Ntoma boro 200, wardrobe, kente. Minti bra mintumi nkeka, mintumi nka. Na ɛyeraeɛ no obi de maa me too hɔ no deɛ ɛyɛ 30 mmienu. Wei maa me maa me 30. Ɛnyɛ 30 cedis, 3000. Yɛwɔ yɛn office hɔ nom awia yi 12:30 na wɔka kyerɛɛ yɛn sɛ wɔfrɛɛ yɛn ka kyerɛɛ yɛn sɛ egya bi asi wɔ Asanso wɔ Alpha akyire hɔnom. Ɛbaa no saa no, yɛn bɛkɔɔ fire service, yɛn kaa asɛe nti nearest fire station a ɛwɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛtumi frɛ yɛ Famina fire station. Ɛna yɛfrɛ wɔn ma wɔbaeɛ. Yɛgu so a yɛyɛ nhwehwɛmu, deɛ ɛma gya no siiɛ deɛ, seesei deɛ yɛntumi nka nkyerɛ na yɛgu so a yɛyɛ nhwehwɛmu. Nanso deɛ ɛma yɛde yɛn aso tutuu fam deɛ ɛteɛ ne sɛ, wɔse wɔredum light no kɔ na ɛba, ɛkɔ na ɛba. Nanso yɛntumi nka sɛ ɛno na ɛma gya no siiɛ. Yɛgu so a yɛyɛ nhwehwɛmu, nti yɛhu nhwehwɛmu yɛhu a, yɛma tiefoɔ so ate. Kyerɛ wɔn sɛ, Agya deɛ, sɛdeɛ ɛteɛ no, nneɛma a ɛde gya ba no deɛ, ɛyɛ a na ɛdɔɔso. Enti yɛbɛsrɛ sɛ obiara wɔ fie a, ɔnhwɛ ne nneɛma yie. Sɛbe sɛ ɛba no sɛ wopue abɔnten koraa no a, yɛbɛsrɛ wo nneɛma ɛbɛyɛ koraa dundum wo nneɛma nyinaa. Ɛfiri sɛ wonnim da a gya no bɛyɛ dɛn ɛbɛba. Wɔayɛ no sɛ korɔmfoɔ, wonnim da a ɔbɛba. Nti mɛsrɛ sɛ ebi mpo a wo ɛɛ baabi a kyerɛ sɛ baabi a wonam biara no, kae bi sɛ ebia biribi koraa si so anaasɛ biribi koraa si so anaa w'adeɛ bi koraa wɔ baabi a ɛnyɛ a, mpakyɛw bɔ mmɔden na fa to yie ansa na woafiri fie mpo akɔ baabi a ɛsɛ sɛ wokɔ. Yɛbɛsrɛ ɛɛ wei ɛɛ atiefoɔ nyinaa sɛ obiara nhwɛ n'agyapadeɛ yie. Ɛdan a ɛhye yi, afei na meka bi a ɔbɛhyɛ aseɛ bio asɛ ahyɛ asan asi bio. Ɛyɛ ɔhaw kɛseɛ paa de ma yɛn. Nipa no a n'adeɛ ahye no, yɛma no hyɛ den. Yɛsrɛ sɛ biribi sei nsi bio na obiara mmɔ mmɔden sɛ deɛ ɔsɛ ɔyɛ biara na ɔtumi bɔ ne ho ban firi gya no ho no, wahyɛ aseɛ abɔ ho ban ntɛm. Na mmom ɛɛ kaa no mmom na yɛsiesie ɛno koraa mpo deɛ ɛnkyɛ biara koraa no ɛbɛsan aba road a yɛde bɛyɛ adwuma. Nsuo nsɛm deɛ bɔne biara nni hɔ. Yɛn koraa no yɛwɔ nsuo wɔ yɛn station hɔnom a sɛ ɛba ne sɛ nsuo koraa nni kuro yi mu a ɛno na yɛde fill yɛn tank.